Yajira busua panyin nwan mienu. Ede na bebe inside home enhia biaya ye di asem no honom yaje busua panyin nwan mienu. Busua panyin di fa na ene tai chukwa busua panyin so me ntwa no enti obi anso ntwa no ene busua panyin so wa obetwa no body guys be nsi omudi na kire nye ofon sai no ananso omunye ofon emfiri wonsem emfa nko enwan na busua panyin ba so se eni nwan enti se mu ntwa no nso ni nwan so mentwa eye greater one tv subscribe mame like comment na afi share modofo bi enya bi enhwe apart from send nebusua panyin see for more din nipa katachi atenten agramo edi na chiri se hwe na obi antwa no abetwa no san krofo no nya ofon emfa nhwe won sai no ananso munyi mfiri wonsem abrom fa ma obi no mame akoso abempoma nso ba ya na chese menhia henkwafo ne bimo ede omuntoma akọ wada ne ho se omumpese obekasa omumpese ebetwa ne kra ndie ne kuntunkuri kese atele mienu de mu ohwam ene de mu ye ila ene edidura ne ho nti enum ho na na busuapanyin so betwam no se da bi same pa me ma mo twa me de la lai ene busuapanyin started so wo banti eno ena nsem twofo ko nhyiamu no mu eye no kre de busuapanyin ka hwe no obi ntwa no esanse se bi ye de onim ye fom a ya na eya enam ye ne ekro ya so na asem na dura chiri ma ama no ne fo ne achichi ne betefo nyate enti ese ne wo busuapanyin utia media ne so ma ye hu no wo wotena media no so ka se wo hia da de lumba mo kire number Emma ampa media ne so nam so ma akonya da dumba mo kyerem number Emma okohu odobroni Emma okodidi wo odobroni ho Emma akoye na awotwe da ede ayie beto ye na ye na ama chese ama ye aye twema mentwa besi samre ne de wo so maso a yate ase ye nsu ye ntwa ampa ye ntwa obusuapan ni meze abusuapan ni na sebi nanim aye style ya onenam hwei ene media force huebe ene abusuapan ni je osamba ene omukuru ni kakra na ene okoye kwansima ne ehu se nwan mienu mu a atentingram wa tela wonhwe abo wonto emu dududu ehim ni nyina ne se yesi age abusuapan ni dwan ebusia ede na ekoso wo menhia inside o enye easy ene agwaje ne abusuapan so me echa ba ma me akosi ado be me echa no onka sakura ye echa no ai enti ma me akosi ado mpum oba papa be oba ni monyamfo okukodurufo nyansafo ana ni mpom ane kasa ne ye oni bibia ese Daddy Lumba enti ye hwe se obetonyom na afi wabedi Daddy Lumba de enti ye kan ke beka se reincarnation no asaba Lumba cause ne kasa ne yo ni bibia ti se Lumba musia me da mase bebre bibia ti se Lumba enti ma me akosua be mpoma so na sabre wono so etike ni mu atwese oba be si form no ma me akosua be mpoma so na etike ni mu no ono enso na etike ni mu no fefe kama ono enso so eba be ye bibia no ma me akosua be mpoma no oba kokodrufo no onde o se wonte ase se yenye yehunu no hu de kumunua be ma no ebesie no da bi wanya ne sa wonte ase sa enu na nam so asemi be piem ewo menhia hemfie no nti so opese o mu de kum no nua be ma nkoantia nti ma me akosua be mpoma na ye de kuntunkunu akuri ni saa no ma me akosua be mpoma na ye de kuntunkunu atimi akuri ni saa no wanhwe kra no atoga tem wanhwe ya na watoga tem because aha hempafo no na omude ntoma akuri ma me akosua be mpoma ho saa no omuso mu ma obi encha no twede kuntunkuri pa de mo hwam de mo nye hwam enti we edom bia kata no se de bleble omu ncha o pie frike ni ma no mu de ntoma akuri ni ho saa no so ma mu ncha bra ma me akosua be mpoma no ma me akosua be mpoma no ene de kuntunkuri yes ma o se mo be wrase no obi abe se opena no asema ye de ati ana ye okọ no nim de ekobusa no ti opie wi a ana obehu de ye de okokan ne de ebusa no na so hu de obe de obeka chi ti eni tin ye se won to mo bo oba dia mo bebie ne so oba dia bebie so because ye ho ne de asempa na eba eni je na eba ade ti na oba dia mo bebie so na okọ de egu pese mo okọ yi wonim de ye ekobusa no ana de wonim de ho so be ekobusa no ana de obeka chi ho so okọ na nya ne bebusa no eti esa na enye fe so ti ase nipa no okọ the same oba the same nti ade nti na okomo kata no ya ne kata no che se no hard ne kata so o pie dia ene ho ne ye bie bibia mu afi de woni mu no ya wie won se I say
ya flow anyimfie no ni mu asem ekobisa esa wo ko wura nkwa na yem hyehyew betu pia ani ji ho so etu awi obi bia na fe wo ka ho nsem a unim de we obi se de aka se esiso tin asem otom amamre ka ho ntina o mede ani nyina ka ho ani kwa se wo ka se wo bedwam bebre sa tin otom o pie dia yes obetimi ede akasa kakra so akere abusia panyin na afi na samre abrewa yi poma kwan ma wo kro no ai abusia panyin no we ne ehwe se o muso di kuntunkuni be fra na so edo manfa kuntunkuni no anje ne ho nti abusia panyin e na samre wo no nso so ekọ no kwa akwatena sie no sa na tie abusia panyin no ti abusia fa poku na samre dra rumba abusia e wo fa na o ka ase ada no won ti ase ompene so ono de na kuma nto ne yem na abusia panyin niema na oda na de nyina efragadam no ono na samre dru yofa ya poku e na samre dru halumba wofa twotwomucho enye nchen kra wofa pa wofa nkasa ani twotwomucho enye nchen kra e na samre fa ya poku adru hasei no ono nso de nyam kese konta akire sanso ndo so on ti ase cha gise masisa days na me ayi autopsy no kama Chame na naba for kantankrenchi no no so edura sei no omunyina kwetena egwem na afei eye asem no yaka na yede ne pomasi bresi ba bi esie the man of the moment ate say sameye na asante hemaye no no oje ne samba na chame no ono na samre yo kwa kwetena ase na afei omu akwakodi asem na yape ne pomasi bre Macho man can do share. Macho man, I'm say Obia Central for Monfro on the Mamanitia. Inti, Mammy Akusia, Brempamadia, and Brasem or Jen Central Manitim will be Central 40 or my pine. But the moon answer, Mr. Penny, the audience, a macho man, yet him say, Yama will be and then Casanas will be in channel. Someone Casana. As obi e ka de ne de na obi a ka afifa na titafo eni so se bi obi na odi ne sabonku be chere na busu afi ana se ne krom kwan ensam no de eko ti legal wife as any padodo na hu no se as se bi mpradua mo ya ye ni prefer to the sense mutimi ka se ye ma mo nko a na enye kuna which is enye pepepe because se bi empanisi nipa no kra no onye kra no a se bi waboa ma wade e ejina ai nti ade nti naka muntwi nsem nyina sensen na mummuye na kuye ne ma because you say na otwira mo kabo ye ma ne yakono na se mututu abo ne musia ne futuro edigu mo ankasa mo titafo mo ni enye tim legal wife na ya twetwe nsem ye de odo ne di maame akosia sewa ne maame di mpoma ne dad number immediate family no echi ye de odo na wo hwe enema a sha se bobo no timi ga wa bada ba ya kura me fa se edina kasa kura ba eni bosome ba cho ati ase but odo se de me di odo aba begina mu hwe ma ba wa bibre wa mo di odo na aba begina mu if you say we ase ade ya ne se ade ya odi na obi je finsem na kuna ya kura ne mire na mafan fa de nya asem nya asem na ka kuna kura ba bi ni obepe na campus nya ho ade ebe akodi obi ebi akakra na ne na wa eno nkyere se qualify se ubeye ekuna owu a onya yiri enda de lumba no anka so oti ase no ni afikra no firi mo no agina apa ne simpie ni apa so e ka kire wi ase afa na nyina se ya me yira kosi ase anka se me yira kosi ase wa ne me yiro dobru ni aso se me dobru ni gina nkyai but what you say what di eni die ene se de oji amamne ni amane edi no e kan me wi ase nyina hu se me yiri ye ba ko pe ni obeta hu di ni obedi bie ena se fa chance mba gibia eno nche se aduano na anu ai what you say manu amaduane na wutwam na kwam na se fa chance mba gibia aduane nya odia di nam se bedi bi udi wi ana akọ ba bia na anya sa na tie eti le die nim ni se eyire ne ye ba ko pe eyire ne ba obia ni tua se that the number na kan asa me yira ko sia se wa ontimi nyam sa ana me bisa se so minim so intinta video no so otesu bia padoro na se moye ni se amoye ni prefo moye boni aye to the sense se muni ha na obi abedi bi kra na waye mo ade yi na fofi anto ata na wadware abamu na wakamu a aka at least nko se muyi na ye
danse mode sansam we sabi nsema enso ani ana ase mode echichire no de antitafide so ni parodo na abusa no ani bire bia ni baabi anu aye ni ye de ben se obi sikani obrempon a wo bi atete no firi mofra memfa ne se ne menanti bire obbo ne hoka aye ni irum baba odobro ni bana lumba aye ni ye dida waji ni din obbo ne nyom ni nyom ba bru 20 na mama yakosia ebru 20 kwa na mama yakosia sewa ni din wo uti se wa bo nyom na yi wakobo yi bia aye ati ase enti odi e wo ba ye na bere aye so enu abeti biadi enti di ade no baba ye sabe uni amoso wa bere no etu oba no obere mu pa e ma ba we ye gina ha se omukọ be ma bi no obere mu a 15 years equals 16 utimi di wunsia na le se we di anka se obere we di anka Nyankopon ma bi to me so because we di anka yin shira bere me kai the last time na me ni obi din komo about lumba ye ya ne ho sensema se aye daure obi e ka bi obisa me se minyawo a ana se maami akoso abepomo ana se maami akoso asewa na akase mo ba kran na akase mo a mi musa ne se wata ya afọ hoda nti mi bisa se ne wata ya afọ hoda padaro menia se mo ka se wata ya afọ hoda enya yale nko an se bi a wa bubuda ho o nyale nti se wo ge bi ana se wo wo maami bi na se o yale 2 days no betra na che se no ntra ya afọ o say at least o appreciate kakra ana me kire se we nyina no ho dodo na se o frɛ wo yere ana wo nua bi no betra na che se ehno no ya afọ atena ho na ye de be obi atena ya afọ na mpache o etima me akosu abrem esewa oni dadi lumba tena fiti 80s na mumu bi ya nwomo no na numbu anyale da o se ne ze oni ya nti ho asem bete na edi na ya tintie no nso nkomo na edi se na ma ehu apaso ho asem na ye ka enye de se de eguru ya wi age na egu na ye ka ho asem wadaroma na mpache o enye sebe enipa kura na nipa eno nipa nka ni nipa tena na so oyale ababeka se menene tena oyale ada no ne tia otiasia edodode esogu ewuo ni eyesi kira kanfra waterfree no na busuafo agi nyuma boso no odobro ni abusuafo ye nyuma no mo dada kese mu na konbo no te se Russia wo no wa meka se dade numba yale nti no obrenti wo sori akọ ena owuye no obeka ma wiase na hu se oti dade numba yale ma oyeden yesi che so border diapers odobro ni ahode ni wahi wade border diapers o hwa baba wa ya ugine gina ho ya na ahode wahi a o kuku dade numba no border diapers ensem do wa onu ankasa ni na pamfo no yagu papa na ni mu ase ni wo gu onu ankasa ho ani mu ase what is mama akuza ase wa akasa of course what is akasa mente so akasa but enso ente se mu ankasa mu rival ni aye bibio ni rival obi ni rival o wari ni eni weti asa na yen is no obi anu obi nya rival bi eni bia mama akuza ase wa wo gina ho content crew gina ho ba ko pe onu obi emu hie okay dinu obi abedibie enu ko efe no wa bedi age aboso ya nyon wa de na papa no wa do oto ye kura no emu hwehwe mu kura no ye hye de hu ye etidi ani rival asem ne na ma yesi ni ma yesi unim ma me akosu asa wa no so babon tin wa be kansema unim de nsama betin ate because I say nsam no de akon we kan de ntina me de kan busa ho asem ora ma se nei nananom etena asem isu se kopie se nananom ka se eye choka yi nyina no yempia ni nyina ngusum na so na nye bede na afi asem no yemfa papa ne ngufie na nye ja na yenka nso mu a panisi gentia we ni so ehe so na ora ma mo be fa ne sei me de me nyebusuani me yetim legal wives rep and amabigine mu a yenso maami akosu asewa na ebo na chidom na maami akosu abrempomane the immediate that lumba the late the entire family no the immediate family no amo ehun se ne menkuye ne etawo machi it is nananom ni bomu ase de mawo omo kasa no mse omadia automatic legal wife yenso support bi HC e de boa maami akosu asewa eni maami brempomane mo ebeboa ye ni hweka but what you say okay nya de bia ye ne yebegede bi de ye de yebesuja okay nyama me hwenku but what you say okay na sese ne o kasa maami akosu asewa o he fasisi oh that's so Germany Germany okay oh my oba it legal wife ke beteli ho ye na be kwa kwehie maame no ye say oba ye nsini fom kra
yɛbɛkɔ akɔhyia ne kama wɔ airport ne yɛde na yɛnwie wɔ ha se na mebusa sɛ ɛnɛ asɛm no yɛhu sɛ nananom asom court deɛ yi muntu maame ifo na asɛm hɔ nyi free court ɛsiane sɛ yɛate wadi ka akyerɛ ma yɛhu sɛ maame no ɔno nko a na yɛda dum baeɛ fine sɛ ɔno nko a na yɛ na yɛ deɛ ɛne ɔha ne ho akɔ court akɔyɛ dɛ ɔmmɛyɛ na adeɛ na biribi antwa teɛ dan sɛ ɔbɛkɔ akɔtena court sɛ kyenkyen ade sɛ court ka na asɛm ma no sɛ bi ɔno ankasa ntumi nka na asɛm sɛ mmea fine abusua madara mamoa na mudi akyiri ntia ne mmea me ba yɛnka bibia wɔ fie na asɛ wonyini sɛ saa nsɛm no ɛbɛha adwen da bi ɛnyɛ maame akusua sɛ wasɔre ana ɔde asɛm ne kɔ court ɛyɛ abusua pani ɛna ɔkyerɛ krataa tententen de kɔma maame akusua sɛ wasɛ wɔno abusua pani no a dade no mbɛhyia a maame akusua sɛ wa no onyina ho ɔnye ntum sɛ maame akusua sɛ wa wɔyɛ yere ɔnye ntum baabi a na emom no sɛ empo ɛyɛ no ɔma na baabi a na yɛ ahumɔborɔ ɛna wahu no ɛnya werɛ ho a wabɔ na last year nko a mesi hwɛ sasamando ɔman ya dadu lumba ɔbɛkasa last year ɔno ankasa ka sɛ meyira kosua sɛ wa meyira kosua sɛ ɔnyɛ mesada wankasa mempena o na afi baane sɛ na papa ne tɔɔyɛ a afi de yɛtete maame enti ɔno nso te saa no ɔse ei na efia be edwa ba nkrofo di dwa ne egu manimu ase na manyimi ho ano a na meme de obi anu no okogyina koyi ne ho ano na ɛkyɛ sɛ otum de kade kɔdan kɔ because ɔwale ne mmara kwan so German krata kronkron so ati asem enti court hwehwem se ne krata ekura no woye eya awale fon krata na se yempna twefon krata ana se ya awaleja yen krata enti we de obi nka nche so pemanso na we nsu ye ya boa maba wa no na da chi so wonwale ya won yire so ono yire kwasin sankrata na se me kra de me sankrata da wa ne ne bia na obetwa fa ho won sankrata de ne na obetwa fa ho ni obetwa fa ho ene obi ewradu a ye yan kase enuanum ye wa utin sama ekoso na me ne na bobra me ne na ye sei ebi kwa me kase ekwa bakọ na ono ato ne teku ato ne sempo a ade ebi ato me fa sa teku sempo ade ebi ato no ma na ode mmara kwa so no aje bi sem ato akwa mobo unti asem na se wo ha ya wo bre bia na emaba we kura cameras ba ko ye wo girlfriend obi akwa wo asem na make na wo ni twi so ababa wa oso enti gina agoro na bia wo gina ho na wa so mic mama wa so tripod mama na wo ye na ochina poku 1 TV apeki na se international woni nam ha empanifu ahemfo akese anana mebomu ase na so mo ye na se mu apeki na sa baba ono ubedi dia man bibie no na asuko no bia beta hu na wo so ono anya nkrata na bro no abra no obi medi nko enya sa na ye ne de bua ye da chia ware ene ye nkyirema ware se obi ware aware kronkron a ne ye hu se wo ya ware kronkron se bia adum bia adum no akota hu didi a no wa komu adidi udidi wi a na esa pese akọ okuafo afuo makotwa na buru no wi a na wokọ entrefo mu ho so ati ase abusua mafo wa meto eno ya appeatus they say opinion are like gnosis media appeal to one say ba tanya we dey esne ka anya hwe